enso na ne boa nso enye den ene amano ne niema no yenim sade emu edurotie na enso so ne boa eden papa na wo ma ye wo madwene so besa koyechi akofa tete no se eba didie mu a wo se tete boa eden ene wudu asante achemu a sibre emre no wontimi nto twe awrodo wontimi nto enso soa chichirichi domo ene yesie no sidi aduonu sidi waha Yamamre momienso muye ezisi ekura yamamre mu na benya se awia fit awia ketei enka wanya atego baasuo ofufuo bi watwu nkwa aguso na prekese bi di adanse na etusha na ukohwe enkwa yi mu na watu wonwa bi na enwa no so etwa ne ho na enwa be ma no kra de obehwe na ne be ma esoso ye obudichi no osane oso ofa ha na ko bi ti de ahia no na o de apem ne gan na ama ne nso edwane fa wontam eduru ba bi so a obeka se bi a ngodwane ekwa akopata that's it de na didi de na ena upa akọ sa okwa akoto enwa wo wani eden pa wo Ghana na betimi awe nwa atoa so na awotwe nanson na Jessica patete yaduru amamra ni amane so abakwasam de nananom di gya yen ena edewu amamre yentunkinyo yamamre momienso muye na ena yebetie ensem bi se awade kra yamamre mu awade no yewo oba ne bema asetra no yewo awade no metrase am ye hwemu no yenya awade ahodo mako edu ensia awade ahodo mako edu ensia oba akanfo amamre mu a emu biara nya musubo wo mu se awade a umo musuo ne yebesia botre ne yi awade mako edu ensia no mako ne yehwese de bia tie yebewie no behunu awade kora sesi awo wo mu ene no bayo na bibi sauce onia waira wa mamre diobro ne gin utimi gin biana ati ena ye kasa tire ankasa dodo na ye awade na ye behwe tete awade hodo a ye wo manya be se edunsia eda manim ha eye hwehwemu a maye mekɔhwe awade wei mekɔhwe sa awade wei ye frɛ ne sen na sen na ne su esitie ekwa kora fa so gye sa awade no ɛna awade bi won so a ye nhyeda enkɔsrɛ enye awade a ye oba ho ade awade a ye oba ho ade abusua ba mu awade sanse amamre yentunkinyo amamre yentunkinyo amamre yentunkinyo yamamre momienso muye na ene ye wo ebe mienu bi ewo ha asa ebe no bakwasem etachire ebe a yebuo no nya be nyina na yeburu sa ebu na bibi esi ye no ena nananom ehwe ho edi nya kasato bi a aye ebe eda ho besi ne eni ede be mienu bi ebe ma ho ewo prama iso nanso ene ni titru ni se awade ahodo mako edu enson 17 types of traditional marriages eni ede ebremu na Jessica pamatrase eni enamuma yenkai se asojafo no kosa na bra wo mu kontokwa pata no eno nkohunu se aborofo asodafo no ya na wo mu bobegra ene tuturbento na yi wo mu depa ntumbae no eno mbesu ene soja ni ba ko de owie adwuma no okotra agora konyaako ekokire wo mu se de esibo sa brass band no tete bra na esi konyaako brass band yensa mre kura no ye wotitim King David press me abaye bi oni mayaka
Monica Tete. Akrachefo amowe nkoto anyway fourth dimension asodafo band bi ena omo boye enketesi amuyi akusie enwurabafo amuyi akusie Yadena baba akrachefo amowe akoto yadena baba Dayanom da bia ye twabi sofo jo ahome osofo jo ahom Dayanom Kokosi koko minyamane mindo misa minyamane hey deba chabi Teteno na brass band de ye se accordion no dem na trumpet no so bo na begira no so da kire pom Enti Ghana ha eye agona kwanya ako ena wo mu ebo brass band kese pa na ye wie no aye ba betwa no na obete papa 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 pam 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 na ehona ya ponsa jawade na eba mu no tete no asugusu no King David ewa ha evangelist
ono ene mi senior producer penino no afe Hayford Kevin Opele Photo ena junior we ene squad ayeye enhwehwemu echinchini ekofa tete ede bremo ene ye ba be hwe awade ahodo mako be se edunsia edunso anase dunwotwe ayewo mini kamen chia mi wura no mansa na ene asore ba kwadwo frimpon aso ebo ye chidom afi wo say yaw aboabo jacobu aboabo de hye oha amanse premre si akwa aboa no ane hutuntum na nso oni ayiye mu wonka wo bia kora na se wo kɔ no ba bia na mema ne ma ebuhwe afe aya asante achim cheche bi ase de hye opani Kwame danso a okum abiam obi oha na ne di mra ne no na asem bi si ana yede eye no abakwasem ani ebeka antwibu osiako ebra na nananom eko hwasa no sabra na ye wo hini bi a friend se pinchen dom ko ehine anase pinchen ko ehine ewo ho onu pinchen ko ehine no ne de se won na be fa asodafo ni nyina so ahunu se wo bia ho boaboa no ayeyere de a obetimi akọ eko no enti wo kuia no abebo ohempo na mane se na na sesi ade benkum nifa chidom kontreni akwam wo nyina ye krado adonten enti ekọ a eyeyie na sa pinchen ko ehine no onu krona so sa akọ akono ho kohwe sa eniema ye ekwamu ye wona beba bebo mamane se ba bia ye duru ye ne ya soto fom ehunu se nifa fom ho ekọ bonhwa na se no eho atamfo hye ho edisi enim na se ekokọ ho a omba beto ahye so akuyen edi pinchen ko ahene no ono na nadwuma a oya no eti na antwi jaache ebedi pinchen ko ahene ewa asantemam na wey na bra akamfo no eko hwasa no na pinchen kohine eko hwehwe se de nkane amasitie ena ebeka se scout abeka se de akono ensam no tie de akere wo hene ne ehunu kwan ebefa so na ya sodafo no ya hyehye wo mu ne edo makohia atamfo no yete se pinchen kohine wakosi edom bi mu a wo hene na okofo na okosi wo mu no na ye frɛ no okofo asuako okako si na asuako dom na asuako no so ya atamfo enti ebra yete ya pe na wo mu ma eye jaswa hene eye nana adubofo sa adubofo ne dom entumirika na omu enko na omu nkoko no mate se pinchen ko hene nana antwi okako si adom frawo ewo asuako edom awe ya na omu akuna na se wo machi wo numum na bra na adubofo no duru ho no na nantwi atimi akumasuako no eti ebra wo mu hunu se afedie wako akumasuako no se antwi abro asuako enti antwi abro asuako ene yede ebeka antwi emra ne ho se antwi a wobo asuako enti etwa ne tia ne yakrofa so a na ye antwi bu osiako antwi a wobro asuako enti antwi mrane na da ho no cheze obi si so a ne friend antwi na obo okofo asuako antwi abo asuako hence antwi bu osiako eti obi ade antwi a no nso obon ho mrane obo osiako na empanisi bede enko santin fie nanso adumasa kan bede de
ye de kɔ bɛdɛ ekyiri sɛ bɛkɔ santen ni fie nanso adumasa kan bɛdɛ de ye de kɔ na ɛyɛ akyiwade sɛ wo de bɛdɛ ɛbɛkɔ ahemfie bɛdɛ ɛyɛ abɛ enwura yɛtwa na ya nwene okɔwiram na nya banche asase de emfudie kwambayire bi anase wukonya okusie aduoku abɔfo bi a na wanwene na ade na hyem oba na wuyi die wo mu nyina wie a na wa mabɛdɛ no so twɛw na wato atwene sumuna so ɛno ɛne yɛse bɛdɛ ma yɛyie ɛne sumuna so me na nka me so adododie efiri wira mu ba fie nanso yɛba ne yɛyi adododie na yɛmame so a na yɛde mato sumuna so ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wode bɛdɛ ɛbɛkɔ ɔhene fie saa brɛ no na ɛsɛ bi bai ɛma adumasa kuro adumasa no ɛwɔ asantemam sɛ ɔfa ɔboase kwan so ɛtra santase anyinam nkransa ɛne trɛde ɛde ɛkoro na adumasa wɔ ofre adumasa nkyɛ na wɔkɔ anwea nkwanta ɔhena no ɔhɔ ne yɛfrɛ no ɔkan adumasa kan na ɔkan edi okosa no okonya sika akọ ewo ekon ne mu de ne ye beka se war booty na odi kura ne nsem ahwe obi baje ana obi beku no edi okekere no obedem beda de obi anim sa de papa bi anhye da enye banche kokorosa na bi ne wo mu a bia na kusifunu bi na sa bi wanya wodi ahye mu enti wode beda no ko wura ahemfie de no mu twom beda ye fa ma himfie na wo kan wo de beda ba himfie no ene wanya asem tetebre no ye betwa uti a ne sa ye meka say akada ne yekum okan ya bɔ no ho ntwoma a ye bekum okan stress wo asem ka ewuo na obewu no ha no wo asem ka ye ma wo kan kwan se na no madaro makon na ye kɔ ye no menya sika akɔ na tetebra nso kokon na nya sade a wo de bre wo hene no na nti sika konso me di kura hwe ya na obi kura ha be chi me kwa makume age enti se me di gu bedem dia obi anim se ya de papa enti bedenam de ban na mesre mo monsa no eye sika ko mi wura de enam de bre no na se ma mo ho ban sa na obi hunu se me de ban ra na obi abagi no kwam ye ko fa bede be sane mu a gold na se ya son sika ko abrafo atwese kanyo toprefo aye bedi ne ho aguransa ne yakunu o achiamia wo mu kabitia no o ehwo ayesi ya din afa ohine si achiame omzi yet na esenfo no so atem yetie jada esai ka kire obi asa ohine kasanti obi antie eti so ohine kasa beti esai no yetie anase tiewa jada obi antie na achiame no so abam sa ohine wasama wo ka bia no papa no ohine asam wo ka yesom eti yesom ohine kasa yesom to ohine kape yesom ena na eze ezuam chese ohina se bi efri nanum ba bia no yesom to beti sa acham ejeje ho ezuam afi ohine hyase se wo kasa ohine bie na no aso obeka ne se nananum achame ade ene wo kan ayede bede aba ahemfie no benkum ni nifa kontreni akwam chidom ene ankobia munim se eye chiwade e ma ahemfie ha nanso okan amfa adwumbone ene de bede baaye no de bede ba ahemfie se ye chiwade kora na wode sade abafie enti efri na ekro no se bede bia kora nkwa ahemfie a na nya adumasa kan beda sebede enkwa ahemfie kora no a na nya adumasa okan beda eji so tse ye busa abe no na abakwasem atachire no sebede enkwa ahemfie kora no a na nya adumasa kan beda we ayetete mi wuranom doctor was Kwame despite
Woni wonua Dr. Enesofori Sapon. Eni abusuafo nyina ofa Ken, ofa Obin, ofa Foster. Mami Julie. Ya no achia unua Teresa Amame, Teresa Jamfi. Na moncha abrewetia enopramai. Mini asubeni yefra wo governor enimsa sabre wutie ye streaming live e wo Peace 104.3 FM so eti ubetimi ahwe na wasa so ahye ama adofo sese niam bi koso e wo Peace e brada wie bia tete afa ko Sikapa Root Culture so a also onsa e be kai ye Facebook page Sikapa Roots Culture e ho de okwa eniam eguo no tete niam nyina so ontimi nkoto ba bia nko hwe ho niam na ye ne ayekọ ne atwa ne de ato ho oba obehunu de yakro nya yasa chechire mo kyerɛ Etisa uyo obi a ope peace asem a ope peace asem bibia mu ompo peace ho ehwe eno na senior edidonko nyame emane emfane kransie wo se ampu cheche yampo hwe join me. Me chese ni amin sabe biara beso. E achedia meji. Enu ane se wo hwe ni yi, ana se wo mo wani aso. Ampu cheche. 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 Ampu cheche, yampo hwe. Ampu cheche. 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 Ampu cheche. Cheche. Ampu cheche. Abrabomo entoboase bia ye frɛ na ampu cheche de ode be man bia no ompupu ne ti obegi no ode aseda manyankopɔn na nyame no a ne maketo aye kese menua Eric Kwaku Dakwa ye frɛ wutwum berema Kwaku mechia wo ene awie yi ba bia wo bia wutie yen mepe wasem dodo na no na aka kyerem sɛ wakora waye opening Samuel Kwaku Dakwa ye ta frɛ no kontomre Odaba ni duo wa abomodin asu eduma okoda ejayen opani kontomre ye beja ne kwan 11th May ewo kura ye friend say akwatia achima kwatia na mekan tio oda brand ye fisto ye nsionka para brand new wakai enti woni wonuanom nyina George K Dakwa Daniel Usu ene Leonard Ablodepe Efa Samuel Christabel from Pomadakwa and Mabel from Pomadakwa memu nyina hyeden yesi ene ye ba be hwe awade ahodo mako be se edu enson ayewo se de bia sitie nanka wodi abomode ana dikenche bia naga se be ya agebeti awo se be boa
ma menkai mo se tete dwumadie yi eye amamre ne amane dwumadie ekwan ya yefa so si ahene ya hensem ye nuane sem ye hofa agora hodo a ye wo eno da nchen so a said adwuma hodo anananom na ye afa ya bakwasem a kire emani nsem anananom di ye say ye kora binum firi a ekotena abusuabo a eda nipa bi ene nipa bi entem okwa bakwasem anabon say yi nyina ye enipa baako enne de ye ba behwe awade ahodo a ye wotwe ye basisi a wa ye fiade wa mwa wa nyalo now for fast boys na say we na boys na obefie good in na say obeboge nsiwa e hon sam na be don come pro sabre nana AJC kapatete yatrasie yi na yenhwe yadi kan aka awade ahodo a yewo eye oba ne bema ekabomu a ena mienu no ebedane awade na oba no ye frɛ no oyere anase eyere ena bema no so ye frɛ no ekuru na eyere asade no ade de ekuru eye ewa awade mu no woba esoma hodo ba miensa enya soma wo wiase nyina na minim na miensa sa Islam a Christianfo ene nananum amamre mu no wo asade ne ya dekro ensesa ebre bia ba ma no ena wugina ema abusua no awom awuhurom anopa awia abusua bedidi abusua beda de abusua de befra ya daja so abusua be dia koneaba ya yarehwem matitiem ni nyina ya bema wasede oyire nso so ujuma ne se obeboa bema no enti efie ne manema nketenkete ni nyina na wo ye na de boa bema no enti oba ne de bema no bɔ modern hwe abusua no na oba ne ye bibi ade so be ma no de no so se de be ya wo ma no wo piapia no oba bi kura wo ho a enye adwuma no oye ade pia be ma amamra kwanso ha ne ye nhya ne nso oba bi wo ho a ne de a ne se be ma na ko bre aba no na wa beduru fie anwumre no wato no bo no amiemia ne wura yi wano ansuo ade towuro anase to bete bi agum ade amiemia na twetwe no owi odi nkutopapa bi asra no na ho ayere fom no koda so a wasa si no sabe empaso pono ana musu me den komode be yawo an komode obi wa boni komode an komode ne kwampa oba bi so a wade aduane yeya na de boa ne kunu oba ma no kobra wo mra no aye aduane obi wo so wo afuom obu nkinua wo buo no na oba no wade aduane aba besi na chi tetebra no wabu nkinua no wabua wahye ne dua na chi a wo ka kira mna bekofom no no ahase etu hu dua ne beko nyina wo gira pa no so no hu no kira sese obi ba dua bi ba enti gira ba bi a wona hwe ya na aba beko obi gi so a no waka kira ne se emu no du pon bi tutuo sabra na obai aye aduane ade agu asankam ade bahra anase kutu asansuo de esi nkyɛn na bɛmai asifom aba na se wato ababi soso bi wo a wakwa akotene nsa afuo kakra na wo de abesi aduane nkyɛn ade oba ne yɛ so de boa bɛma no ɛno no na nam se oba yɛ bɛma boafo nti no na boafo bi a wo boa obi a gisa wo yire wo hunti no yɛ frɛ no oyire ne ho na waboa bɛma no na bɛma no nso so na eba behwe abusua no enti edion amre no wonamu enche na pampamu ampa na ne si tutu wanfu dwene a na ensensan ya ba besensan ne moma so utanye yakura timi koja oba no ne nkwada no edi afra ne se okum ne ho
ama na busua enti efre no ekunu obi a okum ne ho enti oyere ne ho boa bema no so ku ne ho ade hwe abusua no oba ene mari nyina na yenhwe awade ahodo ayewo ne yentasene se besepa ne kuna yentutu no aburo ne nkate de dika baako oba ne bema nkita hodi a nananom gitum na nya musuo nanso ya na yetu honfo eye empena twen nana masiko darling empena twen ye fa na awade na emom ya nyintum wa amamre kwanso se eye amamre awade nanso empena twen ewo ho na yenya empena no efrise se bema bi no oba bi twempra enne na ne ma asesa bema no wo che kromfo sanso no oba no so echen kromfo se oba no ba fie ho atetebre no ye checha pra ene we be pra wukuada we be pra brada na nam so oba no obeda no okwa wode no husie nti ahomache akokọ ni di ko na wo sene enti ade enche ma no nkase ye pra no na ye wese oba wo yiri na mako no say oba we de obeda ko na ompra wompra e de binum friend say empena no person okatre obayin na ana ba ko so kire se empra no ontimi nkoda enkunkyire e ba de enche sanse ya na osuro no ho enti anwumre no oba na wa no twam yenko enti otwa no osin ne so oba we de oba fia da so wompena uba nka beda wompena ene empena mene no wa da problem mana no so osin kwasi buadu anya buadi ana buadu edudo na tafra no who knows akrobeto ono so otatiti dwumade echipa eti ampra wade no so eye bema no oba wo mu atena na bema no nkohunu bema oba na busuafo na eto na bi kro oba no so abusuafo enim bema na busuafo so enim oba no eti omu hyiamu a na omu adi nhyiamu edi saa awade we no ye fra no empena twen na enam se eduru ba bia etimi gu asem bia sim obi ani wo masem wuntimi nkoka enkyere oba ne papa se de oba ne yamini oba no so ntimi nkoka enkyere bema no maame ana na busuafo se de wo yamini enti empena no akwakoye ade bia kyere se abontenguro na abontenguro no so eto da bia nyinsan etimi firi mu ba na za nyinsan firi mu ba nso so a akwada no aba ye empena ba na nam se akwara no ye empena ba nti no eto da yetimi agi bema no bibi mama mfani nyimani ya bewe empena wade ho ade ya ewo mu na de mebobɔ ni nyina so ya kwani afede tosu mienu a wo ba ne bema timi nya enkitahodie nanso bia asa wade asanya wade ya fra no kanchema to ko bi ba wari ana na komando mana no fa pa no pepa na to bo ase na twetwe ni nyina na se call Peace 104.3 FM yes to me live Facebook oko page so obenya nyina tie na share che ema onkrofo anase sikapa root culture de to so mienu eye kanchema abo eno oso de nkwamped kanchema no de etoda bia ya na empasogro ankasa anka enim wo bia akoba bia wo kwa akoye adwuma no na ebi efi obetram anase kro no obekoso no na nanom timunu sa branche ya waba etitebra na afa na sukuu ba no oba be kira de ana bi kura asori bi ni ate no no oba be ye ohwefo catechist edietimi pa ba ya bi anu ho ofe ne de na ma no se ya no anu anuane ma no na sisini ne ma no enema nketenkete a ohia ne fie no na waye ede ama no ye ba eti abrantie yi akonhoma sade oware ni yi akonhoma de ma aketesia yi ode bi to semina sini ne ma ode bi edi dwa kakra ye aduane mane di enti yase oba no wo bo kanchema empaso nka ho na etoda bi na enam se esan ho otro
na sabe akono nso so etese de waso abo pitire mu wanso liti a ofiri wonsa kwa pitere no wosen ebia no be mayi oben ho akoye na kono na dakuru bi o man so a na ode na tiko empa so po na sabe so wo wayiri sisim eti kanchema no wasaba dane be ma no na ade eti ha se kanchema ye de no aso ade so kanchema sodo de toso miensa eye asiwa wade ya kampena wade ya ka kanchema abo ene yaba asiwa wade na asiwa no eye akwada ketewa bi abaya etoda na bema no akwako hunu oba na busuafo sa akwada idie daachi onyini a meware no Edia ye na tire ni ani boko ya enti obehwa akwada yi se eduru bra a woduru ne mpani ne so a yede no ebetra bontra kire se yebeka se yebegro ne bra de ebronika no puberty right no a ne ho kanyina bema yi ne bebo bia sabi na waware no enti eno so yes wawade eno marriage a lady from her infancy de toso eye kunawade okunafo awade kunawade no so so ewo ho ema ekunafo na kunawade no esipai mienu oba bi ekunu ewu ejanu a na se obi ko ware sa oba na ni kunu ewu ejanu no a oware kunafo sa afinri na sa otimine ne tra na oba no so nya kokoduro e ware no a eye kunawade ya mamre mu no afini nyina oba no wokunayem eti se afini so wie so kunu wi aye de tomato wasene aye friend se kuna toma afini duru ampanimfo wo fie ba no ebe dwarew ye wo hahamba bi edi dwarewo na ye wi a ye de asaseduro asrawo ne yapunu wapunuro se be ma na ware no ne sama no enya wachiridie na de wo ho na so nya be ma bi na be ma bi pewo a wa warew edi sa bre no a afini nyanso ye ne enya sa mamre we nyina no woda so ye kunafo edi se bia wo de wo pewa de ntem na ma afini numa akoya eno eye kunawade edi so bi be ware wo sa bre na wa ware kunafo ya mama kama sembi madam bu bapini bi mene no wa na problem mana no so wase we ale afei ye wo awade ba ku bi wo ho eno nso so enamu asem enim sa tetebra na aketesia bi ana brantie bi hunu aketesia na wose wone no ebe wade a ye makwan amuomu mienu ka ye tiri pram ho edidi won ho nkomo kakra na enaidi e ukasa brantie ne ababawa enke tiri pram ho ni di nkomo a womra na woma di nkomo kura adigo enti yama oba no kotena be ma no maame ene opapa nchen obesi niema obekwa buchia obepra obawurunkukuom obekwa afuom obenu anuane oye we nyina de akire be ma no abusuafo se oye oba ya tete wo fie na wonimu fie bibia ye be ma no so timi ko oba no papa no maame fie obesu mfidi akoyi na mo aba obekwa afuom akodo obebu nchinua ofrafuom uba obetwa baba ye nte ejakese na ebia kwabrane ko ho eno so chese ampa abranti obo no homode no ware ye ba no a obetimi ahwe no na we akire no so no yamba oba no ne bema no so adi nhyiamu ama oba no wasua se de yesisi bema no niema se de yesi ye wei bema no so asua se de okowire mu a sa abre ni nyina no sa wade ye wei oba no mfa no ho nka bema no amperimfo ntrase anye oba ni trade mfiri bema no ho edi sa wade no ye fra no ahenahene o ya bebrem ahenahene sa ahenahene no eno nene
binom se afre bi de courtship na je da mo de ehunu mo ho paaye mo de prepare ana mo de boaboa mo ama awaregie kan obia we are afe ye wo adehyewade asaboni kuma sase ye wo adehyewade adehyewade ne ye odehye a waware odehye tiawa ukọ eye osiade yo adedo ankwa nyame mfa ne kransie ofie okuaprem na osiade yo adedo ankwa dehye eye abrewa abrewa woni kabie enananom abrewa dokuya na nasini wo ye dehye okuapemam na se okọware eye kotoko ehene enso dehye a ne mienu ye adehye mienu na ahia wo mu wade sa wade no ye frɛ no adehyewade ana adehyewade na chie wo ahenwade ahenwade ne ye obi a onye dehye oba na ohene bi aware wo we ɛyɛ ahen wakɔ ahenwade kyerɛ oba wakɔ ware ohene na saa ahenwade no sɛ ohene no hunu oba no na sɛ ɔpɛ no sɛ ɔbɛware no a tetebre no ne wo efie bi wo ha emu ene ware ema afiri ekoma ohene no enti ma wo abusua no mu no se de tie bia wonyina obeware ohene na eno so ewo ho na nso bia na ohene ahuru oba afoforo bi wo fi wufuro mu a opese wo ware no a eno no wode ne sekan eye afna kese ye frere kantankenanchi ekosi oba no ne fie aboboa no ebesi wo saa kopem se ye beba befo oba na ko oba kro no akọ ayimfie na wakoye nana yire na kantankenanchi na se ne se nana abafie a wo bepa oba bi wo ha enti nkwankwa amu okrom ha King David o Kavio Opelo Hefordo Junior monhwe no obi a ma nwura sa afie yi mu na ohene kantankenanchi esifie na boboa no boko ya beprem edi ahenwade ye enipahunu bi a onye de hye wo ba na ohene bi aware wo yeso wakọ ahenwade onipa bi a onye nipa ode hye bi a na ohema bi enso so aware wo bi o ware ohema na nakunu wo so o ahenwade mu asaboni kuma sase ya no ase ana pedi sile kana ase yo se ade ya ne ejem afa ye wo enkonwawade enkonwawade no egu ahodo na baako nie oba bi a woye odehye na oben akonwa bi ho na wanyini sabe watwabra a chese owo ne ene ebeka so wo ne menopause mu na nam se enkonwa ba bi enkonwa won sabe oba bu ni nsa a won ko enti oba wo mu ni nsa de wokọ ho a onye ebone bia afise yakiyamamre mu no oba bu ni nsa a e kire sabe ne ho agufi menua no ma bomfa ncheme eti sa abrewa no se oho a ye ware no de ne ma enkonwa no enti duru akwasi de ana awukude eni fofia na dapon na bia ye enkonwa duane a sa abrewa no na ye enkonwa duane ede ema enkonwa no nti yese na abrewa die enkonwa no aware no enti sa abrewa no ya ware no enkonwa wade ama enkonwa no makrafo e ba se wo kun no pese o ka tire obayin na e no no e na o so dem campaign na bayin sisu ano so wo dem enkonwa wade ba kon so ayese ohene bi ababedi ade na amamre bi da akonwa no ho se esese akonwa no yetimi enya eyere bi ebeto akonwa no ho ohene bi abetra so a oware ba ko se de na ano eye nana kwasi akufo eye kane okuapeman ehene bi a watwam wo makobie na de koradan se wo ema maako wo ha aduanan enson 147 children boys and girls one emma oware emma maako aduosia mienu 62 wives eti obedi ohini bi abedi akonwa ese otime woto akonwa no so bi mpa na obedi akonwa no na oyire no wo manyinyini
a wo matwa awo enso atwa se yenya ba e de to akonnwa no so enti se saba sa yetimi ko ware oba e de ne bre nana se ne yerenom ye duo eye nan o eye ba ko o ne yerenom ye nso o ye de nkonnwa yere be bre nti oba we de ye frɛ ne nkonnwa yere no nananom ani jaasefo ene ko ne akogye wawade e de wa bre nana sa bre so no wa ba hanzo ahenwade enso sa bambi enti sa oba no wa ba ahenwade o sa ye nkonnwa yere obia sabi wo bo obra wo hene wo bo obra ko hia oba bi ware no se ene King David eto a waware ne yiri se King David be dia konwa e wa amanse ho ba bi a na yiri ne nya konwa yire fi so no na ware no na mom se ye ware foforo ama no a na nanom a ne be fa amamre kwan so akoye ne ho ade agye no de na bre wo hene ote konwa so no ti sa bre wo ba no wa ba be ye konwa yire pacho emu da ho pa masiko darling afe ye wo nsaman wade osaman awade oba ana ba ma bia wukunu ana wo yere awuagya wo na yenyanya kuna amamre emfiri ho no amamre kire se saman no eda so a eware wo Isabre wo nsaman wade mu mesra menuanom a mo yere no awuagya mo ene menuanom a mukuru no awuagya mo sabre ya moda so atikuna yemu no mema mu nyina hyede menka mo yawo sanse bikura obehwe wo ba na ba ma no hye mo kire enyanyi no sabre nyina woda so wa yiem enti wo ye kuna tibra ugusu ye sa kuna no saman no amamre kwanso no woda so a oware wo ti sabre kakra na ukunu ehye fridge mu a ye be ye okura ye ba da duanan anasa bosumi mienu no o ware obi enye yi obi azu nim no wode no be ka se ya wom osama no ne no obi kan ena na payin sisu ano so wo de nkwampa be jema wade ana musu me de nkomoda be yawo nkomoda ne nkwampa obatu afi ansama wade enso so ebiew ane se oba ni kunu wu na se dem di kan kane no sa afi nrum ye nkodware no asasa duro anti kuna toma no emfiri na sene sabre ni nyina saman no eda so eware wo afi ye nko sunsum suman wade mpamcho suman awade suman wade no so gu ahodo ba mienu efie bi wo anabosom esim sa wo kolata wo benya efie a wo mu na due ebia akonodi edi sa fie wa na yi eye enipa fire ema ebia wo ye akonodi amamre anase okom akonodi edi sa efie no ebre bia suma no ware wo mu edi suma ni nya de nani si so se eye akosua mra ena eso okom nyina hini ma no anase ya ba ma na eso okom nyina hini ma no a sa bre suma no aware wo uni kwa se ofo oba uyo ba nso so na se suma na fa wo a uni kwa so ne be ma ehiem na so ye be ma nso na anim na akofo oba suma bia ware no na se ofa no a ena mpanimfo bu ba bi se wo fa komfo ba no na bosom so e fa wo wachi mama memfa ni nyimani wo butu komfo ba so e fa no wananim no na suman ana bosom enso e fa wo e wo wachi lele Angropatio, maybe come asem. Ejisa akomba obi so a yekoya amamre nyina pai ekwasere abosom ne asuma ne se yesere se omuma kwan na obema na oba no ontimi enware yenya wade yi bi eje pai we nyina awie dia a otimi eware na nso so ebre bia no komfo eye bosom yire saa nso na komfo ba enso ye bosom eyire saa bre no omu eware suma wade Katre obayin na de no ena oso de nkwampe ena na payin sisu ano so wo de nkwampe be jema wade suma wade no esanso ne abosom wade enso so eya akwa akose enyina za bosom bi ewo fie na se efare obi a bosom no aware no tiawa ene suma ne nyina ese enti ha edie no yebe kono no obia afe yeba de ye frɛ se nonko wade obi aware odonko
asaboni kuma sase ya tete brand na ye ton nipa kana se ama okosom se donko tete brand wo bi hia bosia bi a na okoje a wotimi de nipa ko sisika na no se me nipa wo mesom afe ni dura na mabefa ma de sika mo de ama me no sanso afe na enu na me nyesika na maba betua na mabaje me de hye e de akọ sa bre nyina wa ba ye donko nanya masiko darling na we na bia na obrempon bi ana wode hye bi wo fie ho anasa panin mo nyamfo bi na abaye ya obaya wo som se donko yi ope no eti oware no a waware no donko wade na daka mu yeshua sa ekoba se bi a nonkofo mienu nso so som be ma no oba na se bi a daachi bia no ma de ho na so mu eware ebra wo mu enonkoye no mu a eno nso so eye nonkowade na komando mana no so asema na odin pampe opanyina wale no odin pampe opanyina wale wa wuni makrafo e ba se wo ko a enti donko no de betumi ayo obi a yakwache no wo ekowa no se domum na ya be ne donko obi a yede na asi eka ano ana afei obi nso so a bi a mobrowa asembi nti ana ono ade no akosa moma me mesom se donko na mudidi kura bi a mama mbie di na yesanso wo afenawa awade enso so ewo ho ene donko wade no eya akose obia afenawade no nso ba ma ne betimi aware na fena wo som no bra na yire ankasa enim eho ebie asaboni kuma sase ya na yire ama kwan se ni kru no enware na fena ebi esi baburu mu bra Sarah edane Hega ema ni kunu Abraham edisa abra na Hega Abraham ware Hega afena wade obi a wosom ne yefre na afenawa maid ya de tade donko no so ema bema donko nanya masiko darling anso akan mu no eduru ba bia oba nso etimi ye donko saa afei ye wo awade bia yefre no abusua wade anase boja wade sa obi aware ono ani busuani sa wo ware wo fa ba eye abusua wade me ba any King David awari ana na komando mana no so asema no odin pampe King David maame eye me nua ba ana me ba nso so ne afia koto pampe jo bina wale wa wuni makrafo eti King David maame ana awu King David ye me wo faase eti King David be ware me ba afia koto a eye abusua wade bia sabi o yaro sabi na chese oba no ye fa na firi wo papa fam me ba a o ye bema ana akwa ware me nua ba eba eti me frɛ oba no me ba no afrɛ me nua ba no sewa ana me nua ba no so afrɛ me wofa enti wofa ba ne sewa ba ana aware eti eye abusua wade ye gitum e wa kama mu ani esa wo boja wade boja na boja wade ne de to da bia ya na eye coincident anasa eye bibi na ma no etasie me na Kofi Achisei ya nhye da nim ne madodo enti ya to apete e wo Ghana ha ba bia enti bia ne na mo anam akwakohia wo ba bi na me ne di nkomo se bia me pɛ no no oba no so apene ane meware wo ya he ho aye bibi mpaso sam ne ade nyina akoso bi kura nyinsa ya bam da kura wo ba no de me kwakochia na busua no na busua bi se owura na wo firi here odin mi so mi firi be kwa bojare obia o yaro sabi ufiri be kwa bojare asaboni kuma sase ya na abaya ne maame akase bojare kura de mi nuanom bi kura firi ho fisa me papa ma no bojare okowo ma ne bi gu bojare
wo ma me friend saying wo se akosua nkama wo ma me papa e friend saying Nana Masiko, darling. o se Penny Kofi Oduro na ma me wa kona chi kakra na wa friend kunu na kwhye dam okwa was mi wura yewu Mama memfani. minua paaba ena wote osisi a wose obeware ye ba no na me papa Kofi Nuro okwo wo bojawe na ba wo no no oye minua ono ne Abre Nuro na Abre Nuro so efrisi esusu aye ntem tete ye no ye hia bio ane se didi mu a se wono so akwo ne ba abe enti ha no coincident ntino ama wonua aware onua a eye boja wade boja awade Pacho emu ada ho me students amusua de emu ada Roma ye nyina yesu en wade boja wade o de ana accidental esi bebre ba before so de o mu gitum mete say ye say China me de make pamcho ya atesem say nya no kra me hia I stand for correction as I stand to be corrected. Ye say o ye wo na wa ware wunu aba enti brother and sister no mu awade eno ye boja wade ye na ye no ekobasa na se yehuna de wan sheda no ya ye tamu amu aso na de wo sheda no so no ye friend say wo madi moja fra moja no aba be fra moja enti ebasa no a e wo de ye say asurani ware asurani a eye boja wade ye Chiraza asurafo nyina ye baako maame baako pe na wuwo mu enti asurani nware asurani aha mo nhya nso oyukuni nware yukuni ekwodani nware kwonani bretuni enware bretuni asenie ni nware asenie ni asachirini nware asachirini agunani nware agunani nanso aduanafo de o mutimi ware aduanafo yesi kontomfi nkokora o mutimi twawe ye merewa adentina aduana nkwa ye exceptional ukoso atietetia ye be kyerɛkyerɛ niema bebrebe mu enti mimi ya agunani na sa dankyira konwa odafo bompo nsema konwa aguna piesie mu na mifre na mkohia agunani bi onso firi eye odan na me no odani ni ware a ma ware mi boja ma me ba ko pemba odan ene jokwa dankyira Uncle Bratio, me be kan asem bi. Sa me firi chabi na me ya asunani na me duro kuapemam na me duro kuropon na me kɔ osiade ya dodan kwa fie kofa oba wo ho a asorafo mienu ye di mojafra awade no nananom penso na mambre mu no ye begu no eye musuo Opanyina wale no. Ode nkwampeje opanyina wale. Wa wuni makrafo. awade ba ku bi so ho ena ma ne ma entem daabi Opanyina de no no. Eno. ade ema no na o muta hia sa awade no ma nka ho Wudi nkwampeje ma wale. Ana musu me oba bi ho oba wiase a ne tenten nyina ba se ruler baako 1 foot nufuo onyabi oni nufuo enti sa oba ne ye friend se nyame aware wo na ye friend onyame ayowa sa se nyame ne didi mu na nyame mpese ba ma bia be ware ne nti na waye ne sa enti obi te sa ono ye friend se nyame wade o ware nyankopon ana nyankopon na ware no de nananom gidie no no Yeba. Sa. Menza kama ziko dali. afe ya wo ahohowade ana kwantenten awade obehana obi efri Nigeria no hwa na wakwa ware Gambia ni sa awade ne yefre no kwantenten awade ejitete kura wo mu ya anwum bi de man kwantenten awade minko kwantenten awade minko se mi nyame kwana sembi simechi ameyeden se mi nyame kona sembis mechi ameyeden kwantente awade minko na sembis mechi ame ne de bo ente abra entewa bra ne bo alate awe no yesi suo na de ya baso
yesisuo na di adwo pumpuna ne yesene mame ewuo adwo pumpuna ne yesene mame ewuo oboa o wonguyo wadankunkuna na oboa o wonguyo na sabre ni adatiawi ne egumti akwantenten awade enso ho eti bi nso fra na ahohowade ye hye nim ba ma ne kurom eno na to da bi a akamam ne yetimi hwa se bese be ma no eye saman oba kurom a yenim na busuani oba zo wonko ni kurom da ana akosu amra akwakọ ware no enti saa wade we de bese be ma no ye saman ahohowade ana akwantenten awade afa yewo nyinsa wade anase apemfo wade daka mu ehiro na daka mu ehiro nyinsa wade anase apemfo wade ano abrantie ni kohunu papa onkohunu maame ana ohia abaya no wa abontre ana ode ball no so ne ten abaya no so ye fromre enti ba ko pe na kwa ne ko ye ne so msi yako ade na hu balu obaya fu ne boso yi odin kwan pe ne bra pa ho obanyina wa ofa afuro odin kwan pe je obanyina watoba woni makrafo wanyinsan wanyem no pesa okati ni nyina twi ba ko pe ekosi ade kroso na oso odin kwan pe na payin sisu ano so anti eno saa no yakopa be ma na kira kwan ne de akwa akoto nanim na be ma na gitumu a ya gire kwase abuo nsa ne de oba na hye ne nsa enam so wonyem nti oba anyem enyere ho ade na wone ne te edi sa te a wone ne te no enam sa nyinsa onyinsa no nti ena waba abaye ne ho kani edi we eye nyinsa wade anasa empana apemfo wade so oba ne wo wie no mu pa o mbeto aso o mu mpa o mu bejai oba ne betu akase be ma we die mintimi nware no ana be ma no beka se ma wo wie mehwemba na emu wade de menye krado se ma ware obai apemfo wade anasa nyinsan wade Manya masiko dani asiko dani uji so sana miuba ode say mama awade ahodoa ekobe edunson edu enwotwe na awade ba ko bi ewo ho ene efra na anosese ade sa awade na dewu awade ede cha awade ni nyina anowade mof marriage anosese ade asaboni kumasase anosese ade ni yesa obi nam ha na se meyire obisi mikru eti akwara ketura mikru ho ama me bi say akwara de mikru no oba be me bo meyire ande wom de woma no saa eye ayesa agudie edidi ho agro eti kura wa ufie kura no o tere bi a wonana bi a oba no wo no eno no ofre no what they saying itu frɛ no mikru awano keke ena wode aware na ye wode ye friend say emusuo awade emusuwade na musuwade no eye bebrebe so obi kofa oba wo wiram na bia onyinsan na asembi nti wone no eba betena wabo musuo ebetimbe ya wade na ye friend musuwade so obi ko hye ono ani busuani efa no na wone no etena ho a eye musuwade Masiko dali sa obi nso so eba wi asese dem di kaka ye no na wono a wonse dua nse homa wo no a ye wo ma ni bi wo asabi wo de misrami ka o pam che obebre tokro pa ya eda ema hoyin ebi eda ne ho a cheze ne ho kwa nyina asi sa oba no nso wo ye nyame aware wo oware nyankopon
sanse wono no nipa bia ni wiase a wobetimi na ye bibia wo se be enam e de sa oba no ye gidi amamre mu se nyame na ware no na nyame ware na ade enti e no ye ne sa kuma ne pani na ntokwa bi ba ware ana na kuma na oh yewura Steven Anson wonya ne ba bi ko ye manabusuafo nyina hyeden opanyina ware no 28 Kwasiada and Yebeja ne kwai 28 April ya Kwasiada etwato obosumi mu awo Wembley Sports Complex Kotobabi memenda fonti eye ni nyina be Kwasiada ate ya mayenua King David Shaden ana ne yere ene abusua mo aka nyina na ya na ye no Kotobabi Sports Complex wa Wembley na ya ko True Faith Church alajo akoda nyame ase eno nso so bosone enum no memende di kan 4th May eji owura Steven Anson abusia ye mu nyina hyeden Easter Convention Taifa CAC fo nyina Taifa Norway Park efiada 19th April kopim 22nd April brada mu nyina mu hia mo Taifa Norway Park also mon try kopim say urade beba occupy till I come Luke chapter 19:13 Apostle George Yeboah Nankasa International Chairman Bekasa wase Apostle S Samuel Amponsa from Pom Bekasa na Apostle Enoch Safo Field Director CAC afa Apostle Moses Ntokwafo na dwumadie si naso host Apostle Taifa Area Head CAC Apostle Joseph Atta Evangelism Director omunyina Bekasa Tachi Dennis was na me live every Tachi mai Emmanuel Lago was me live every dansoman afa yedru was wo kira de dodo na JC Kapa Augustina Ajema from Pong eti awade bebrebe nyina mu de ani bi mu na awo Pomcho ba kubi kamsa enkonwa yire no anansa ayete no ano de ohini bi abedi akonwa a efie ho onware ho onkoware oba ho nanso nam se ho ma na ekọ ahenwade enti no ohini ne bo ma ko nwahwe o musa ayire pepepepepepe me mamo enweso ba ko Krobia ye free angoma ampasa chi kotoko hina wanya nba bi fro kro otumfo opoku wara otoso mienu ohine ye kura ye bodi ayesu okotodwem na yire na na akua free ye na akua free abusuafo nyina obi abedi asante akonwa no obahwe wo mu a bu makonwoma abusuano de enkonwa na ware wo mu nti ye fra ahene ma ani ahene nananom ani ahene yira o mu nyina adimrika beden ebeba sade na no na ye kase wohwemu a eye obi ti se na adodanko akufo ado ne maame eye ochenyene ofuriata ne ba eye Edlen ofuriata ekire obeye Edlen akufo ado press me Nana Jessica Penny ayatete na yedemu ba be wuram afa na ye ba be kire ekwan a ye fa so gi oba awade ukogi oba awade a enema sesa woye enema wohia enema ahodo enan bi ewa awaregie mu ayegie ebia ne din ne bia de eka de ntra ye gi sa ne ma no afa awaregie pamcho ye ma awia moso awade bia ye gi na awia bia no eye musuo enwie peye wa amamrem da woniema bi wo akamfo amamrem ayi ni nyina anopa sa wo hyase akodokwaye so akosa hwimi kosimfuo na akodokwaye memenda anopa pa na wafuo mo ye friend dupri ukosim kwaye so onim na awia bowo a nkwaye sie no wafuo do a kokoo no kranche da mapapa enti yebehwe awaregie nso awaregie a eburu be donhwere mienu ne donhwere ba ko ne ekire no amamre kwanso no na atra amamre no epo eniema kakra bi awaregie nso hia manipa bebre pamchao awaregie ehia manipa bebre bra ye oba no wade no nipa kakra bi ne kwose dam sadom koja no kra wom nyina betwen wa abontene na so omu wie a afi oba ne be ma ne ye omadi a kire se akosua mra ene kwabra ye bo a awade no asona abusua
ɛwɔ Jacobu Aboabo ane aduana abusua ɛwɔ Doma Ahinkuro yate ɛho ase enti yɛba Kwadwo yɛboa ane yɛba Abena yɛboa saa bredi o ma yɛ yire ani kunu na mo amwo no mo abɛyɛ adansefo mo bedidi na mbɔbɔ nwum na mbɛsa ɛno de ɛyɛ mo amanigye awade bi ani wo sɛ enipa kora buru bi a aduonum wɔ ha ne atwa ahia na yakɔ akɔfa speakers ya first speaker nye oba ho ade otom ya first speaker okay me ya ofu anu ho nkwai ya be ba kyerɛkyerɛ ɛho ade ye no mu niema de ɛse ye ne de edi kwase ye bebre ka ho amamra ya busuo nti ɛna to da bi awade no wo mu ware wi a 1 de edi nkan ohia betra wo mu so de to so mienu ka beda wo mu so de to so miensa o mi adwuma bi enye yie de to so enan enche na awade na gu de to so enum ema ekra ntimi ma awade ni mu fisa niema bi ai bi hihye mu no enya mamra ne amane eti nyame adoma ye ba be kyerɛkyerɛ awadegye ni mu eti free na krokra wo pa wo mfa kyame bia wo kwa wo nim sɛ watie tete ewo despite media so Peace FM etudu etu benkum udu atu nifa fisa na Jesse Kapa ene ne tete mpanimfo a kyerɛ wo saa niema we nyina ya ciao bebre lovely so for su kwaten the Doyans or what to say Champion Filippo mi real life na every Kumase Juma pa na wo ye no Makoni also so say or real life Makoni say or real life na Jessica Penie peace nie tetinie I salute you I don't take am Richard Nana Jane Ebrano aye ebre enesa me de aseda mama boafo nyina nyame adoma e be say wura mu bio ne ahwese de esigi awade no ankasa ende me de be chew kwa Nana Ahor Amamra ya tutunasio Ajuko Sikapa root culture yene ayakọ ase ho akọhwe niema ewo ho konfo bi friend konfo ahor odi gomuafo nyina anim gomuwa na gomuwa ho niema wo ho afa sebu amamfi eye ne niema o ne kura no be ma 10 gram uko Sikapa root culture de de nyina ba begu ho a obenya niema bi ahwe wankọ ba bi akura na tufi a de se de wakọtọ Sikapa root culture ada romanti media seda Mark David a ohwe eye production work no ma bibia so na mo miwire so emfi Hayford Kevin opele photo na afei me ofasi junior ne me da me mpanimfo a ebeta machi ase nyansafo ba asoreba Kwadwo Frimpong Osaya Jacobu Aboabo omu amamre ni amane omu mfani agro ububa me so tebe omu na amana gina na okoye Facebook na amanfo nyansem papa omu san wo prama enso wo enche omu Facebook ne betu dwa ama wako tie ebe ene ensem opani Kwame Danso cheche biase ose ye nchia ne papa Simon Mensa osofo panini sabre de na Jesse Kapa ensuo chere to mu a eyi hwa oba na wankoso a uji wani so na wo oba ne ya akokọ nkwa ma udi no anko ne ekoso ya akokọ nkwan a da achi edane aputonsu e ma udi ma hwenu mutim fifire sanso ne nyina ebo kashire eso atwedi ampon a ba akofo nkasem nkwa mabu akokomu a enti na mekwa ma obi aba na ahemfu chiniye ebi ededa bi achi ensama nkwa bi kro no na bi ba ene se Mickey the triple darling waya krado a wo ba sabre woni ne momomfo titiriu bia nti obeto anem from medikan bia sika dwumfo ko bri dwumfo wo fia the goldsmith Kojo Hansen o yesika kawa no de shawa wedding bebrebe wo Ghana nyina ka wani nyina na eye we nko kana brochire we local content but the quality pure nice ono edika na Jesse Kapa mankwa me ho besa ya hi fi se akoko fufuo o chere fie bebreba obri baba